Yɛda mo nyinaa sɛ da mo ka ye ho. Adam kɛse asi na awia kɛse abɔ ne nti ho akɔhia sɛ yɛtena se na yɛde Kumase ho abakɔsɛm kakra ɛde ɛbɛsom mo. Yɛnhyɛ da nkɔmu pii na mmom kakra ɛwɔ sɛ me no mmienu hu no ɛna matena se a mede ɛba bɛsom mo. Kase din no ɛyɛ Maame Fauzia. Yɛhwɛ Kumase a Kumase ɛna yɛ Asantema nyinaa ahenkuro. Esanse Kumase ɛna sɛbi so sɛbi nyado Asantema ahyia ɛyɛ wɔ man ne nyinaa nso ahyia yɛ. Ɛno nti ya na mpanyi ta aka sɛ Kumase ɛyɛ Asante na Asante nso yɛ Kumase. Sɛ de Jerusalem ɛyɛ Israel na Israel nso yɛ Jerusalem no. Sanso na Kumase ɛyɛ Asante na Asante nso so ɛyɛ Kumase. Ɛno nti nananom nkyekyere yɛ mu no. Sɛ de bɛyɛ sɛ nananom ba som ho a ɛsom no ɛnyɛ wɔ mo den. Na sɛ adeɛ sampo mbɛnya baabi ade ne nti no. Amamman a sɛbi wɔn ka wɔn ho bɔ ma ne yɛ Kumase, ɛma ne yɛ Asanteman no. Wɔn nyinaa wɔ Kumase fie a sɛbi wɔn ɛte mu. Ɛno nti sɛ wokɔ Kumase kuro dada mu, ɛyɛ kwada so, Bantama, Odumase, Krobo Odumase kuro dada mu, Odumase kuro foforo mu, Gyechem so, ɛne sɛbi ahemboboa no. Wɔn nyinaa no sɛbi ɛyɛ amamman a wɔn ka bɔ mu yɛ Asante no. Wɔn ɛwɔ nkrunkru anaasɛ wɔn nyinaa wɔ fie a ɛtwa ahemboboa no ho ahyia. Sara sana Asante ɛyɛ wɔn hyehyɛeɛ ɛfaeɛ. Sɛ yɛhwɛ Asante a ɛyɛ Kumase na Kumase nso yɛ Asante a ade hyɛ kronkron a wɔn di adeɛ no ɛyɛ ayɔkofoɔ. Na abakɔsɛm kyerɛ sɛ wɔn nti ankasa no wɔn nana sɛbi wɔn efiri n'ase no. Na sɛbi wɔka adehye a wɔn epie firi ɛfom a ɛwɔ Asantema so ɛyɛ Asumenya Asantema so no. Ɛhɔnom ɛna wɔn nana epie firi. Na wɔn nana wodi kan pie firi aboɔ no baayɛ no. Na yɛfrɛ no Ekuro. Na ɔbaayɛ no wɔn nso ɛwɔ nkwadaa mmienu. Nkwadaa mmienu no abakɔsɛm ɛkyerɛ sɛ deɛ nti a ɛyɛ nsuta ɛne sɛbi so sɛ Benyado, Kumase, Kokufu ɛne Kwabere Kenyase. Wɔn nyinaa wɔn wɔfa ɛne nsuta nyinaa kyerɛ sɛ wɔn nana baako a wɔfiri buo mu baayɛ no a ne yɛfrɛ no Ekuro no. Ɔwɔ nkwadaa mmienu. Ɔwɔ Yenta ɛna afei nso so no ɛne Ntwiwa Nyame. Ɛno nti Ntwiwa Nyame asefoɔ ɛne Kokufu, Kumase ɛna afei nso yɛ Kwabere Kenyase. Ɛna afei nso nsutafoɔ no nso wɔn nso so asefoɔ ɛne ɛyɛ Yenta asefoɔ ɛne nsuta ɛfoɔ no. Ɛyɛ nso so yɛ ne yɛ tate sɛ yɛwɔ Asantehene ne nua ɛne Kokufu, Kwabere Kenyase, Dwaben kuro fufurum ɛna afei nso so Bɛkwae. Nanso bogya mu ankasa deɛ wɔn mmiɛnsa nie. Saa nso so ɛna Dwaben kuro fufurum, Dwaben sɛkyerɛ Dwaben ɛna afei nso so Bɛkwae. Wɔn nso so ɛyɛ bogya baako. Na mmom si yɛ kan busua no deɛ a anuanom no wɔn yɛ nsia ba nanso bogya mu no deɛ mmiɛnsa yi ɛna makyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ mu no. Nana Ntwiwa Nyame ɛna sɛbi n'asene mu mma no na awɔ ntoatoasoɔ no ebenya opem so setu ɛna afei nso yɛnya amoa brɛyie ɛna yɛnya nyako kusi amoa. Na sɛ na nkyerɛkyerɛmu no esitie. Ntwiwa Nyame ɛwɔ twum ɛne ntwi. Ɛna afei nso yɛ Penaman Panyini. Tentia Kwasi, Otia Kenten. Penaman Panyini ɛnso so ɛwɔ ɛyɛ Gyami. Ɛna afei nso ɛyɛ Moa Brɛyie. Ɛna afei nso ɛyɛ Mɛnu. Mɛnu nso ɛwɔ Osei Tutu ɛyɛ opem so odi kan. Ɛne Nyako Kusi Amoa. Nyako Kusi Amoa ɛnso so ɛwɔ Keteti Opokuware a wodi kan. Ɛno nti sɛ yɛhwɛ a adesua yɛsua de fa akwaman ansa na yɛhwɛ sɛbi so sɛbi Nyado yɛsua Safo na yɛsua Bantama no. Ɛna afei nso yɛsua Tafo no. Kwaman abakɔsɛm mu no kyerɛ sɛ twum ne yɛntwi. Wɔn bɛdi adeɛ sɛ Kwaman hene. Ansa na ɛyɛ Kwabea Memfi nso so bɛdi adeɛ sɛ Kwaman hene.
ɛna afei nso otia kenten so bedi ade se Kwama Hene otia kenten abre so ɛna yesua se tafo ɛbaaye asafo nso so baaye ɛne nso asafo ɛne tafo onyinara sebi eye Kumase anasa santenkyekere no ebeto wo mo ebra na wo etiase ɛno nti se yehwa na afei nso eye ade hya wo ndi ade no yedi kan asua se eye ayokofo ɛno nti twum ne yentwi ne maame anasa ne maame ankasa ene entwiwa anyame oti akenten ne maame ene entwiwa anyame ene opemso seto wodi kan ono so ne maame ene maanu ena opokuwa wodi kan onso so ne maame ene nyako kusi amoa nyako kusi amoa ene ya Asante Hema wodi kan a obedi ade sa Asante Hema eno nti ena Asante Hema adwana ne din eda so no ede nyako kusi amoa eno nti se yehwa eya na yetate se nananom mo mabedi ade na so mabefra baanua no omo ye dunsia ane omo ye dunsia se yehwa se yefro opemso mu ebesi opemso yehwa se yefro opemso so ebesi opemso so de a eye dunsia na mom se yehwa se yefri kwaman so ababa besi sebi Asanteman so de a ene won mabedi ade wo kwaman ebedane Asante mu no ene de eye aduo no eno nti yenhwe ne ntoa de edikan eba besi yero Asante Hene eso de odi kan bedi ade ewo eye sebi so sebi anyado eye kwaman ebre edikan no eye twum ne entwi wo mudi ade e de to aso omomie no krakoye no ena nana kwabia manfi enso so ebedi ade nana kwabia manfi krakoye no nana oti akenten ne baye nana oti akenten baye no bia wodi kan kosoye ye no eye sebi sese edum bebia Barclays Bank wo no ehɔ no nana oti akenten edi kan ebaba besuye nana oti akenten krakoye no ena nana obiri ye boa enso so baye nana obiri ye boa breso ena na sebi so sebi nyado na denkyira niema na amaman no ede som wo mo no na wo mo de bia ye den aka ho sabre na nana ntim jakari ena na wo na sebi wababa bedi ade na breso no ena sebi omo pagya niema omo de ntwoma kɔ omo de agudie kɔ omo de aduane kɔ ni nyina no omo de ebi beka ho nti na se kame aye se etwitwa mene aba ne sa eno nti nana obiri ye bo abreso ena wo hya se oni amaman ni nyina kasa ombeka omo ho abomu na omatimi asori ede atia de nkyiraman no esanse na omo kon mu ebu eno mu no ena sebi eye sebi doma on de no wonye na adwen se obepene so na afi waba beka ho eno ne nam so de kon ne ba ya enam so ma obiri ye boa na obiri ye boa na oye Kwama Hene no oto ewo akono enu achi ansa na de opemso setu abento opemso setu abreso ena yenya Asante enka bomumu enu ntina Kwama Hene no na twum ne yentwi na nakwabia memfi na oti akenten ena na obiri ye boa na se enan enu nti Kwama Hene a woto sunum a na chie besa bedane Asante Hene no eye na osetutu opemso ye Asante Hene a odikan opemso setu ebedi ade ewo afiapem ahensia eduo wotwemu na 1680 mu ekopem 1717 mu ena opemso krakoye no ena ono ankasa ne nua opoku ware a odikan a wono ye nyako kusi amoa a ye Asante Hema wodikan ono anasene mu ba no enso so ebedi ade se Asante Hene nana opoku ware odikan ebedi ade ewo 1720 ekopem 1750 mu wokrakoye no ena nana kusi obuadum enso so ebedi ade 1750 ekopem 1764 nana kusi obuadum krakoye no nana wose kwadwo ena ono so ebedi ade ewo 1764 ekopem 1777 nana wose kwadwo krakoye no nana wose Kwame Panyi ne baaye ono so bedi ade 1777 ekopem 1798 nana wose Kwame Panyi krakoye no nana opoku fofie enso bedi ade 1798 ekopem 1799 nana opoku fofie krakoye no nana wose Kwame Sibibunsu enso so ne bedi ade so Asante Hene ono so bedi ade 1800 ekopem 1828
1823 Nana Osei Kwame Sibebo nso krakoi no Nana Osei Yawakoto ono nso ebedi ade 1824 ekopem 1834 Nana Osei Kwame Sibebo nso krakoi no Nana Osei Yawakoto enso so ene baaye ono nso bedi ade 1824 ekopem 1834 Nana Kwakudua ene atoa Nana Osei Yawakoto so ono nso bedi ade Nana Kwakudua odikan enso bedi ade 1834 ekopem 1867 Nana Kwakudua odikan krakoi Nana Kofi Kakari ene ono nso bedi ade 1867 ekopem 1874 Nana Kofi Kakari krakoi Nana Mensa Bunso Nana Kofi Kakari yetu na de so ena Nana Mensa Bunso enso so ebedi ade Nana Mensa Bunso nso bedi ade 1874 ekopem 1883 ena won so yetu na de so ena Nana Kwakudua a otosum yenu enso so ebedi ade 1884 ena ono so de wani debi ana yetu na de so esanse ya na abakosemu no esua se yenya wasante hene bi asabi ono beje nkremusum ediye ha Nana Kwakudua wotoso emiensa na diane ye de frɛ no Nana Agyeman Prempe na abro so nso bedi ade 1888 mu ena ono so ebedi ade na sɛ yemfie nan yachi sa abre na Nana sabi berima Agyeman Prempe na wone berima Tweneboa na omo nkonyasam no ho manson no omo twene mfie nan ansa na sabi Nana Kwakudua wono edi nkunemu eno nti na hene ne hyase efin 1888 ekopem 1931 mu na wakrakoi ansa Nana Osei Agyeman Prempe otosum yenu enso so ebedi ade 1931 ekopem 1970 na ono so krakoi na Nana Opoku otosum yenu nso bedi ade 1970 ekopem 1999 ena afin so ono so krakoi ya opem so Osei tu otosum yenu nso bedi ade 1999 awotwe de mpo Nyankopɔn edena achade pod na becha san odna chaga na ma na santoman so aba na henie ne seso bi mada no oguso tinani munyam a se bi wodi na hene na se ye hwe sede eye asanten kyekere mu no sede opem so setu o se bi wo se kyekere na santoman no a wo kyekere mo da akuakuo a ye frɛ wo ye fekuo no fekuo ni nyina mu no se bi o mu nyina gyina hono ye ka potaka mu a o mu nya ye war battalions na se edu sante ekosa wogiche ne mu eye edu emienu na se won ye left flank no mo ye right flank main flank ene won bekwa na mo so betena akire ahwe akire ni nyina emu no asante nyansa ni nenim die mu no ototo ni nyina pepepe eno te se ye sante hene tena se nanim onyam a saa se de nananom atwa ahia no ho no enye se bia obi a timetena baby debi obi a wo baby otena ene wo sentia sebi wono so te ho ene dwuma so a wonwudi ede aboa yero osante hene bambo mu ena afenso ye ka kon mu so a wo mo so etena enu nti ebe yero osante hene wo cheche na sante man na afenso so se obetimi akwako tu eye man kase te se de nkyira man na akwa disa wankasa wo be ho na afenso ototo niema e wo kon mu enu nti niema hodo a eye opemso setu wonne na damfo amankwatia ekusua edi free denkyira ena mfenso akwamu ne ntino wosanya nimdi ahodo de ka ho bi enu nti ehu kohia ye se nananmu no odo mogu akuakuakuakuo mu a ye frɛ wo mo efekuo no enu nti fekuo no wo mo eye edu ebaako eye konti hene ene baafo bantama hene ena akwamu hene nso ene echamfo asafo ena afenso jase hene ene saman onso sabi ni kru ene sikaso ena afenso adonten hene ni kru ene eduaben ena afenso nifa enso so ekru nifa hene ene asakore mampon benkum hene ene tafo hene ena afenso chidom so eye wo hene ba echampem hene a ni kru ne akyeremade ena afenso eye oyoko hene ye ka oyoko hene dia
na adehye wo ndi sebi Asante akonya kese no eya yokofo nti Asante hene na Asante hene na kokora eyo yokohene no abusua ni nyina ehene eno nso so ne kurum ene ebremu eno nti sa wo hwesa nkuru yi a na se eye nkonya maako ya mabobodin a wo eye nwotwe wo nyina opem so setu abreso ena sebi obo sa afekuri nyina a wode won down no fo ni nyina nso so ede eto ano wamfa ambo mo keke omu nyina di dwumason ede boaye ekire sese ede bre no ye de ma won betimi asomu ye hwe bantama sebi wone opem so ene free kokofu ede ekọ de nkyira ene osade ne free de nkyira esa ne kọ akwamu no osane ne free akwamu esa ene no ebe Kumase wasane ne ba akwaman wo mo ba Kumase no saa bre no na kwaman kontiri ene asafo eno nti bra wo free sebi wo free akwamu ba no sadoma yedi kan suan wade dada se sadomo a eye sebi wo hene kase na nansa sesiriku ede ema no no bai wodo mu nyina bre sebi asafo hene eno nje se de be ya da ne da wo mbe kai de sebi na ansa sesiriku eye de ma eye Asantemani ntina ena sebi wo mu dane wo leader number 2 edin akwamu se de da wo mu de be ye de ede be kai ena se adwumason ena eduru bre bimpa na e wo se sebi ye amane edija na obiri ye boa ekwan no eno bantama hene ne tu ne ho si ho se sebi ono ade ne ho bo afode no wagya na kwan sabe no opem so se tu no woni mo bia enti etoje eye asafo hene ena sebi okoyi na somfo ne bi ena sebi wode won ye amane eno nti ena eno nso so eye baafo ntwoma no enso be ye bantama nso so entamo ena se ye hweja nso so a sebi eso sebi nya do nso odwumaso a sebi odi ye nam so ema na nya sa dibere no ena afen so se ye hwe adonte nso so a ebra na Asante ene de nkyira sane mu no wonne tu ne ho si ho na wone ne nua no masenefo no omo ne ahonhom kokonye ewu bogu a enam so ema na nya sa abodine no ana se ye hwe champem nso so a ne kun aye sebi ekon ahodo ko ye ne sebi osita ne papa echi ntino enu nti na ne papa ede achem apem no eye achem apem ede bo na baso a enam so mefre no e champem ehene saa nkwanya ne nyinara no opem so setu ene boye ne bra ankopia nso akonya no eye otumfo poku a wodi kan ene boye de enti a wo bo eye ankobawo akonya no ene se ebra na Asante ene achem sebi Asante ene achem ekon ne mu no se ye hwe a opem so to wa akono ho no miko bi mahu bi siye no ekun edikan a yero Asante hene opoku ware esuaye no eye achemfo so eno nte kun ni mu no ne me PC mu ne bepe brede ho adesua ebebre mu de enti a sa akonya to wa achemo a emma na mmema kopre a ye de mamma no senti a ete saa no ye de ho nkyiremu ebebre mu eno nte bra Asante kosa no na sebi obi ani akira wo hwe akire eno nti se hwe abiri no hene ene wo mbesi akire na sebi obesesa adehye no ene Kumase emma ne bi ene wode wo nkoye ebra otumfo poku awe ete sankra no ene wo soma eye nemma emmema eye sabi mpanyi ene sabi nkoma meka wo hene behia hene ene ye champem hene ene afenso so eye kontrefo no osoma wo mo kontrefo no bantama hene toase ena afi ene enkarie ena afenso so no sebi so sebi nyado wonwa ye kan kawe panyi asafo nso ka ho ena afenso so eye akwamufo no so na won so ka ho ena omuti se hwe abrinuro ena omo nene kofe so a sebi omugu na henie no ena afenso mo de adehye ne ba akire enti ho ko hia ye sesa Asante kosa wo so munya de obehwe akire abo adehye no ho eban eno nti opemso eye katachi opoku wa rabreso ena sebi wo bo anko ba wo hene a sese ye ka no ankobia ehene no nana kwa akudua a wodi kan abreso ena ono so bo mare ehene eno nti se ya na mare hene a wono nso ekuru ene atwema heman
Ankobia hene ekuro ene edum ena afei nso enkoso hene eno so no onu so kuro ene sepetimpo mu ono nso otumfo pokoro otosom henu ena ebo enkoso hene ede primpuntu ene yedie ede ama ne man enkonya ne bi nso so wo ho aye body beka ho eye etipin hene ena afei nso so no eye sompa hene ne nkoso hene ena enkabom hene nana osaya agyeman prempa wotoso mienu ene bo enkabom hene obo enkabom hene wo afi apema hankono eduasa enum ebra Asante restoration no Asante confederacy 2 no Asante enkabom biom sa baaye no ena afi wo bo enkabom hene se de be nka yedum ede ama Asante mana da ne da Asante be kai ebra second Asante confederacy no yesa eformi ebiem ena aven so etipin hene nso nana wose kwame panyini ena ono nso ebo etipin hene a eno nso eye esumdwa ena aven so sompa ehene ne nkoso hene nyina nso otumfo pokuwawe edi kan ebo sompa ehene ewo afi apem ahankono eduwotwe enan mu na afi mu a ena obo nkoso hene enso so ede kan Asanteman ho owie no ne na Asanteman nyina ehyiaye ena ode tu woni mu se enkabom ene yedie ene promprom yontina sese yemfatuo ene yede kosa na yede agekere yeman sese ye primpuntu ene yedie ene yede maye man tina se wote wo mamu na wohu odihye bi na ne dwumeso a wodide boa oman no yemma ne di primpo no okunu ho de som oman no eno nti ye bosa akonya ne de hye nipa kro na nimonyam se de be ya ne som a wosom no obehye kena na wasa som asom yin eno nti Yero Asante hene otumfo poku wa rotosom yenu ma ho kwan ema wahene bia ebo sompa ena afenso so eye nkoso akonya no na ye hwese de Asante esi ahyehye wo niema no a bibia deda na akwan mu wahene bia ne de okobo no so ema sebi ne nsam eduru Yero Asante hene honom se de eye na yedikin asua no eye bankum nifa kontire akwamu adonten echampem won nyina no omudi bire kura wo mo no eso omudi be na yesa ma hene eno de Yero Asante hene tena se nanim onyam ye Asanteman hye mu no a omo ye fakutire no omo na sebi omo gina omo fakua no ekasa ede ema omo fakua no nyina se duru adwenkyere mu a na ama hene no so kire wo adwene a saa nete ena afenzo se Yero Asante hene tena se nanim onyam mu na se ye kwakwakochia no a nananom kochia na ama na ha ene atena so a ama hene no mokochia abrafo pai na kwadwomabe sanso so enna eye fakutire no nso so omo so kochia abrafo pai na kwadwom abe nanso so ya eda fakutire no omo ni ama hene no muntam ene se fakuo no mu ahemfo no asebo mu nyina kaba mu eye fakuo ba kono fakutire na woda wona no wonni won so tumi se wo be hye mrebi ede ama di so ono ye daanu ni keke ede ma won na emom no mu ontimi nhye mra emfa mma eye sebie so sebie nyado eye fakuo no mu ahemfo no sede oman hene na brempon ne na peni ma hye won ase no a wo won so tumi hye mra ema won di so no fakutire no ene fakuo ma ahemfo no omode no entesa oye daanu ni de ma won onyina ka bom ena sebi omode som Yero Asante hene eno nti fakutire bia omuso oye daanu ni de nanso so woni tumi ewo ahemfo na wonu mu nyina ewo fakuo ekrumu no eno nti amom ye nhye ne nso esa ena afenso so fakuo edu eba akono omunni nara wasante amane ne amamre mu no owu nyina ewo chiame a woda wo nyina ano de enti a chiame ne wo hono mo da wo nyina ano ne se a chiame no na ya dantamu ede ma fakuo no ene sebi Yero Asante hene eno nde se fakuo no ewo nsem bia ompeza sebi Yero Asante hene wote a wode fat omode fa chiame no so na chiame na kwakobo Yero Asante hene amane na wahene ama omoda omode ba be hunu na asem no omode ato nanimu na sa ye baanu nkom a
Ohene kro ne ba na afei nso so no sɛ bi wapre yewura Asantehene aso achi na ohene amane da obeba na one na bedi nkomo esan sɛ chiamen de wo kwa enkomo bi a wobedi bia no eye chiamen nso anim asɛm na nso sɛ de otwede mpo ne Yankopɔn ne nananom amane kwan so asiesia chiamen no ahenie yedi na numum mehu nenso menka sana ahenie etie eye ademum eye anumum esan sɛ da wo so akofena mu asuae no wo suae sɛ wo de me se epo bie ni hɔ no ma sɛ bi wo no ohene be kyekere sɛ bi obedan wachi akwakoka da ɛda wo bɛyɛ saa no ato ho ntam esan sɛ wodi nse no ahonhom a atwa ye ho ahyia nya di ho adanse enu nti nsuaye no enya de ketwa enye nsuaye bia keke sɛ da wo so de ya wo se mesuae na emom no tumi ne bibi eta akyire enu nti ahenie yedi no anumum sɛ de da ya na mpanyine eka no enu nti fekuo ni nyina wa achiame a woda won ano gye enkuro enan bi sɛ enkuro no eye dwoso tuobodom mo ena afi nso manfo omo de omo nkobo chiame bia so ansa na sɛbi omo asɛm adu yewura Asantehene ho na emom no omo kosi baafo so mankwa ahene so ansa na sɛbi omo akoye yewura Asantehene ho amahene no nso omo aka ne nyina no so omo so nyina wo chiame a sɛbi won eda won ano a ansa na omo kɔbɔ chiame no so ansa na omo nsɛm nso adu yewura Asantehene ho ene ye wa ahemfo no mu bi nso so a omo de omo nkɔbɔ chiame bia so na emom no omo de omo kɔ wo hene ɛhɔ no mu ankasa baako ene sɛbi sɛkyerɛ hene na adwaben hene ono de sɛbi onkɔbɔ obi aso ansa na sɛbi odu yewura Asantehene ho ɛna afi nso so ɛyɛ wo hene be champem yɛ ka saabi mpanyine ene saabi nkuma Asanteman nifa Kumase nifa ene nananom bi nso wo hɔ a omo de omo nkɔbɔ chiame bia so ansa na sɛbi omo du yewura Asantehene ho eno nti saa na Asante enhyehyɛ ne sitie enti ya na ebi wo hɔ no mo ka sɛ mepɛsɛ ma asɛm du wo hene ho bibia wo pɛsɛ wa asɛm kwa ye wo kwan a wo sɛ wo foso ansa na asɛm no eduru yewura Asantehene ho eno nti bibia mu no wo pemu a wo behunu enti amane kwan so ne ya yempem ne yepemu a ehu a ebeboaye sɛ wa Asanteni na sɛ bi so sɛ bi enya do wa mamre no amane ehu hia wo a niema wo sɛ wo hu no wo bempani a sɛ bi so sɛ bi enya do ye kyerɛw ema wo hu na kwan sɛ de tie na efata nso eno nti niema ahodo a ene yesuani ɛna afi nso so akonya baako eno nso so ehu ehia ɛyɛ ananta akonya no eno nso so yebɛpɛda na eno nso yatena se na afi nso so yɛde ho adesua nyina nso so ɛde abrɛm eno nti se yɛhwɛ bantam a ɛyɛ kontire no wɔn na ɛyɛ world leader number 1 ɛna afi nso so ɛyɛ Asafo Akwamu wɔn nso yɛ world leader number 2 ɛna yɛhwɛ Adontehene na ɔno na ɛyɛ main flank ɛna afi nso so se yɛhwɛ echampem ehene akonya na ɔno nso ɛna ɛyɛ rear flanker na se yɛka Sadom a ɔmo mo gina bankum gina nifa ɔmo mo gina mfimfin ɔmo asɛbi okɔ akyire ɔmo gina hɔ no nyina mu no obia sɛbi fekuo no emu enchichemu ɛno no ɛno enti no se yɛhwɛ emmadwa no so ɔmo ma bedi ade no so ɛyɛ sɛbi edu enan de odi kan no yɛ ne akokosi amoa ɔno ebedi ade 1695 ekopem 1722 ɛna nana nketia tim abamu ɔno so bedi ade 1722 ekopem 1740 na na akua firi ye bae ɔno so bedi ade 1768 ekopem 1809 wakra koe no nana konadu yadom ɛna ɔno so bedi ade 1768 ekopem 1809 nana konadu yadom krakoe no nana adoma akosua ɛna ɔno so bedi ade 1809 ekopem 1819 nana adoma krakoe no nana amasewa ɛna ɔno so bedi ade 1819 ekopem 1836 nana amasewa krakoe nana yadufie enso bedi ade 1820
ekopem 1836 nana ye de fie krakoi no nana Efiasapong enso ene bae ono so bedi ade 1836 ekopem 1857 nana Efiasapong krakoi nana Efiakobi a wodi kan ne bae ono so bedi ade 1857 ekopem 1880 nana Efiakobi wodi kan krakoi no nana ye cha enso bae nana ye cha bedi ade 1880 ekopem 1917 nana ye cha krakoi nana Kwenedu Yadom otosumienu ne bae nana Kwenedu Yadom otosumienu so bedi ade 1917 ekopem 1945 nana Kwenedu Yadom otosumienu krakoi nana Efiakobi sewa nana Efiakobi sewa nyako eno nso bedi ade 1945 ekopem 1977 nana Efiakobi sewa nyako krakoi no nana Efiakobi sewa mpem a otosumienu ne bae also bedi ade 1977 ekopem 2016 eno no so krakoi ena ono anasere mu ba enso ebedi ade nana Kwenedu Yadom otosome ensanso bedi ade 2019 ekopem 2025 a sese wono nso akrakoi nti wo hwe madwa no a ema ne ye edu enan ena madwa no nso se wo fa free kwaman ebepem asante de a eye edu no na se wo fa free opemso so bepem opemso so de a eye edu ensia na se hanom ena mede asante mede Kumase nsem no so esi na se ne de esua ne se adehye wo ndi eye asante akunya kese no se bi eye ayokofo na ayokofo no omunchi ankasa omunana se bi omu free na se mu baaye no opie waka adehye no mu pie free buo mu no eye asantema so esuminya asantema so no eho no opie free baaye na ye frɛ no nana ekurum owo nkwada mienu owo yenta ena afi nso owo entwuwa nyame yenta na sefo no ene ensuta efo no ena afi nso entwuwa nyame onso ewo enkwada onso asefo ene kokofu Kumase ena afi nso eye kwabere Kenyase entwuwa nyame ewo twum ne entwi owo penaman panyini owo tentia kwesi ene owo etia kenten penaman panyini enso ewo jemi muabreyie ena afenso menu ewo oseitutu eyo pemso dikan ene nyako kusi amoa enso so ewo opokuware a odikan eno nti na je se di nti a yenya kukusi amoa eya asante hema akonya no edin eda so no na kire se nyakukusi amoa ene dikan a ofura akonya no na ne nua ankasa ene opemso setutua odikan otwede mponyankopon ya doma ye bese ahia kaise din no eye Maame Fauzia Makram